yensa kan yewura kanofurata yi wo mu su se embassy atena ye won kra han mu sei no wo mu ebetinya tron kata a enkata no mu nsem no ebetim akona nim te se dabreko bayire na say amanam so America man peni aso nkata ni mu ne ne oma pam yewura kanofurata manaba betie mu e wo Ghana ade ba ko a mi hu ye ma me e wo Shiboko Arise Ghana for no edinjinti man e wo movement for change mu wono so e ba betie mu odwumede na se no di to the chem say wo support Arise Ghana na mo ntu o mu tu nipa o ma ya de ne mom ne obetinya kan sisu dua ne say e kwen bi e wo sempeni for wo man Ghana mu anu say e first to e ma yewura kenofurata betie mu Ghana na wo share na for yin sembi anu an ye pese ye bisa no e de fa no enu o mo support ekoi wo mo chese kokoba tete bom nyina krobofo ma se yewura kenofurata mi betie mu Ghana na aban mu mpanifo yoko mpanifo CAG 40 ni bisa ni se no yi anu a wotulo emra no ne kire no no de no enu be gina ho e de nsa no so nko de ama o man e wo ya na montuo ne ya brief de dwumadie bi a ye de san se wo kire se ma me de makasa se no se am initiative ya o mutu and one is here no it's not a civil service and himself civil service here a taxpayer and a moka if you say 10 on the salary then so office not Ebusiafo na chese ya mani boni opon checheku ena Kwame Nkrumah Circle ejabrane ya atoho VVIP station no echiwope ena fe eshu boko ya wonso no watu ohudin se Arise Ghana watche secretary proye kankane dream die ya kane mansoafo no hwe sikasam so yewra ken wadi wo men ya wadwane na America kwahye America no wo mo so etre wo se dia champanyfo se wonhwe no omra ehonsem ena na opon checheku edimu nyina ema yani di nsem na chi de be frato wa kire bia no yemfa enkama me yetoa ensem ne so Ebusia yetoa so awo ensam fofromo ede amao na Central East Regional Police Command no gwanom na ebo amane yi wanum kire mu se aposi adwumako ni fe no no wafa ho no wo ma ya adwumason pa nti yempem wo mo wanum se enkofo baasa bi eka wanum tipam ho ekoto wo bi ka na wanum koto ye no sanya nsakoro no ana won pese wo de bo owura ya wo no ye businessman yi enti no wo ma hwehwe mu am ya kwakere wo no na wo mo ya sapon ya chi wo mo nyina ene se Douglas Kwame Akono wanum chirem se wo steel bender ana afa wanum wo ankasa ye wo mo anwuma yi bi ana wanum ye se wo mo ewura na se wo mo boss bi ede Albert Ofori wo hu ka bi I want in time fidie so a wo pese wo 20 yaja wanum frɛ eye telephone number da car no na car no eye Honda Elantra yi bi 2021 eno ana wanum kwai se ye wura ne Albert Ofori wo se ya medical ya no na ya ntomfa ma no naja owura so wo 21 wo mo kan ni nyina na ekosi 210,000 Ghana cedis na wo kire mu se sika mu ya ne se pa ya sanso withdraw sika ne de free account no was now then owura Ofori wo yam sent ya ne ma me friend wo frɛ switch off na chese wadum ne phone no eno no post ni afo a wonom eso asem ni mu ehya November 24th no afimpinu ni aduonu numnim no wanom hyase ye nhwehwemu nkakra na Nyankopon ya dom amo kwache eye nipa manu ewo eye epoye emantamu na wamu hyemu se Emmanuel Adua ana afei obakwa waka no ho a wono adi bedu no wanom kwakere wonom ewa abra womo make effort to be ama eye saa time no network a womo use ya block wonom ni ade ase womo kwa kobiebie enum na posifo akwakwakere womo na mprempren ya me no kasa yi wonom ansaka nipa mienu a yache womo sese ya womo ewo aposifo akache a womo bo amahwehwemu akwahwo enipa baako de womo kiremu se watu ni namu mirika wase watwemre ni nya na posifo abamani a kire mu se wo mu bisa mienu a wanu kire wo mu no wo ma kire bia ya pot ya ka no esie enti wanu akwafa wo mu koya Richard Bedu wanu na kache na aka ni si enti wanu aye third suspect one the posifo sa nensa aka wo mu anase wo mu sa aka no na de wo ma ya ka no wo mu kire mu sa na ka ni ya red wanom agu nyina fofra aya ne black ana wamo ama no fake registration number eso di atalo huntu wu ka ni twam kura hunsa ka ni nie na chese wamo no wamo adwen ye fast na posifo se wamo do makogina emranim ewo kasoa of Anko Circuit Court na Nyankopon aya domo a
busumi ya ye wo mu ya ne da to so aduonu enwotwe na che se aka na awotwe pepe na ye 2028 ene ye besan so de o ma begina mra no bio na posifo ase won mu hyehye owura na wonu ato nkunuma agu ne nase no se wonu ya no mienu afedi akwache ka no won nkyehye ya kire nti ya kire nipa miensa won so bra ne ye che won ka ho na nyankopɔ ya dom na 28 January no ye de mu gina emra nim na ebubɔ mode a na che se nye obi na akumantwi buasi yakon no wode ne ti ade akyerema Yera kotun semo na Alhaji Seidu Abagre edi mfihye no edioson enkron wo ye retired teacher na chese cheche ni a wakona humedie mo no nso kuro ya ye kana semi ene ye rival chief wo boko ho no ansensem hodo ebobo ba ye ya afia etwa mu December ne da na etoso aduonu nan ene ye kokyiri owura yi se enam boko ensensem no ne ma ne menteme ho ase bi esore opanyini no na eyade se ne nsa ewo mu ewo kwan bi so na yese ye ko ye ne kura bambofo ekofa no wo man se da ankyere mu ebi asobo bi a ye de ebo no entia ye ba beche no ampampa wokoye ene efiri bronya ni mu a bepem sa abre ya ye wo mu yi ye keka ko bosome baako entamnie owura no da so eda dabampuno chi a na lawyer fo apre se wo betime nya beu e de ama no so no enya de se eye adwuma enura wo mo san ekọ court ho na ne mra nim ni eye lawyer Martin Pebu wo de ato dwa se wo no ne client no enya de se wodi mfumso bia anase wodi boni bia nti sa so bo no a ye tenete yensa ede bono no wonim se enye denya owura no befo mo afiri asomdue mu nanso sabre ya court no nyama wo ho kwan se be okura no wo mo de mama ne client no wo se wo bekoso akon kopem se nkunimdie ebeye won dia yenti no. There cannot be any lawful act in this case in terms of his detention. We've shown that under Article 14, Clause 3, when you arrest a person, you must inform the person the offense is committed. They didn't do that in this case, right? And they spent 26 days looking for offenses to slap on him. That's what they've done today. They arrested him on 24th of December. It's today that they've been able to find charges. So that tells you that they were struggling. So they just found something to, slap the accused with. Ene ya yekoti esesie yi eye lawyer Martin Pebu wono ene ye mranim ni ema Alhaji Seidu Abagre yada so adwiremu e wo court nsensem ni mu so do ani remu e wo Takwa District Magistrate Court wa his lordship Charles Owusu Insia wono so atena adwemu e wo bra police sergeant ADWOA YEBOAA ya wono eye kwaduboni wo begina mu ya wo bokwadu na wo kyerese abrantie bia wonya mfinhia no edunkono ya ye friend se Prince Bentum wono ena omudi ni gina adaka ma na wodi na asem ena wo kyerɛ mu se September bosomida neto so aduonu nso e wo afie twemu no wo mu wo hwa ena brantie bia wono ye friend se eye the graft Hagan wo ba ye ebeye complaint kyerɛ policefo se wono akasa ne iPhone 7 Plus bi ne charger ena afre ni sika Ghana cedis mu eye 5000 Ghana cedis ya dia abrantie bia ye friend Prince ya wonya mfinhie dunkono no woni ni nyina atifie baako wo sa ye adwuma baako na abrantie Hagan na wono kwaye complaint de wo yesue ni na omakwan a na wasan akwakoye eye sahye water adwuma ni bi no aboabo sika kakra no se be ye ni school fees wonsam no enhyeda enye den e woni tuemu fama no na no ene wo kire se abrantie na wono be ye complain no ende ofoforo bi ya no mo etifie no ekwa abonten se wo mo ekoton enso ni bi e ba se Prince hu se fie wa ye din obi ya ne dan de na so no obi ya ni wa obi o kwan se bi owura obi dem na so abrantie Prince etimi ko bu Hagan ono akasa ne loka no ene owura ne dem owura mo no ofa sa iPhone 7 Plus no ene ne charger no ofa 5000 Ghana cedis no afa techno phone bia wo kyerese no kra na ne screen asai no eno so watabri eka ho na wo wie ye no ene wo dwane firi ba bia oye adwuma no wagya adwuma no ena kyerese wo hwe mu na wo kyerese de wadwa no no ne ba bia wo tente no anche bia da ena odanseni bi ya wo no so anim asem ni October bosomi de toso mienu wo hu se abrantie Prince wanenam ententenoa ewo eyetwifu praso adan ya wo hwehwe adwuma foforo na wo hu ye na se technophone na na screen na sei no wakosiesie no ene kita na wo yizi wo hu sa pe na obo nan edna ni kire mu ewatiku a champion police station ekoye complaint sa brantie we se wakronfonte no mo so ne pechi mame wo mo so hu sa no mo koso ne pechi ena wonom edni kwura mu ewatakwa police station e ma amanebo ni nyina da etimi etodwa sa abrantie na gene phone so atomo echese sika ne de ono de akoye shopping eno ni nyina no ewatakra de ba bi ono sesei wakobo ne sesen no police fo edi
chire okọ yampa ne nsa eka eye iPhone ene ne charger no ne niam ahodo a wode sika 5000 Ghana cedis no akwa akototo omutam ne nyina da e de be chire court no ena enam so ntene his lordship Charles Owusunsia ya wotene mu e wo pie mu no wo chire se Abrantia Prince wagye nyambra semti no kwadu bomienu ene wa yantam e de asen ne kom de dikan eni ho kwan so owura obi dem ene owura ye unlawful entry no ya baako ena theft nso krono de wasade ayantam ne tiri so enam so wo chire se one pesa sa niama we se be sibie mu nte no won kwotwe da bon prachi bo so makomako ensia na wanya adwuma so ente akire wo fremu fia wonye sa muyode asem ne biem no so ebe ye asua de ama wonoma kawei ene ensem kakra ya wo kire mu e Takwa District Magistrate Court wa no so eto edwa ye de mu ensem ne bi adan mu Abusia ye ra arahusem yimo na ena yenka bi nhemu ena organa ojumtuni a woto jompa to gospel yibie ema gospel ni timita che heart na trese aka wakoma Owura ya sapon amane no echire mu se weti nananom ensiedo akwaya arahusem pa ye nyina nim se owura yi ne ho adodo ne pa ya na ne ho emfa no enso kakra na Nyankopɔn era so kura nimu na obi nim de esi ye na ebra na mamiti wa ya na wane ne to dwom wanu jani mu akoye bese na bosome bese mienu ntamu ani nkyereye na ye sode yi a owura ya sapon ya wanu oye leader edema asmafo ba no wanu so aka ne de ede atoso yi na adwum bia wo boye ene wo how ne say na wusin afei de besi wakwa mu biara empa ba ni nyina aye ne dwum bia wotoye yamani boni ba wabedu ya woto nkra efri asante mantem sum ye mbra ne bra no ne sanse owura ya sapon asante mantem pa na wadi ni nkui pa yenti asante fu a wanom ewo kumase potem yamani boni ba wabedu akasa kakra Abusia yegusu ayahwase yesa ebeka ne no sade ye ba abedu tisi montene so na adehie ni bi ekire musi owura ya support ya mese ne nwum bi aka makomakora ne se bibia ni wa eso Nyankopon ye na chese Nyankopon de ehuna bilim Nyankopon no bibia wo de ma no pe wobetimi aye ne nwom ka akoma na ebisu sesade ama wo mo wura ho kase akora ne sei ebra ti wa no oya ne backing vocalist ne succulent voice pa no adi enwum ho kakra ja okwa na bisu omo so kra eka no omo trim sade ade wa no hwa ya afo kra na eja hokoi na ne ebesi sei na bisu wa mo de omo te ya anya won nwanwa esanse sade owura ya sapon watimi akoa che na Nyankopon kra ne mu anase enei ena Nyankopon atonsa afa ne dia nyame afa ne kra ensie yie no ebi ene ba wabedu ehwehwe sa enkomoyi ya sapon wo no de se kasa nye ya pa ne eboa vise ya Ghana ya radi ankasa na nenwum so wone ma meti wa anwum ehwem kran na wo me no nyina afri mu de Ghana ensasifo nenwum amekai de wo ha ne se na wuso wone ma meti wa eboye no ehwe nkran pa sa anwum no meti ana makoma atome ya sapo we di aboye nyina kusia kise enche bia na adwetiwa de me amekuma me kai se ne obo hyen no one Brian de wona meni mo ankasa omo fiti bo nyom enye omo nyom so omo bon so de nkura nhyesem etufo na enche ya hwe adwetiwa na ye da sorry so ye se ya sapo so eko asefem ye ra ho pa ye be kai ne yie o so my Ghana ya hwrade Sobun santu susane susnewa Koun koto jeni nesre paibo Yemfeto yemfejana paibo to me Adi nyina ora ya sapona dini die ekwei adehye bia wanom butu asante mantemu ena wamo ato ne dwumni bi dadadadada wamo ni amane bofo ba wabedu na mpanimfo akirem se emena aya asabia ye no ewo kumase asante mantemu ho ena Onyankopon etonsa efre ye ora ya sapon ya wono so ode ne die kwa amane boyi ba wabedu ena de somye wo ensem foforo emunusoafo ya wo hye akobadie ensem so Joseph Nikpe Bukari en wode atu dwasa aban be hyase ayenhwehwemu ahunu ekwan efa so a Metro Mass Transit adwumakuo no wo mo bases ahodo be ye ahasa
300 ye bo basi nyina donkomi abandada no epenso na enra ene beto just said deputy managing director ya ode adwumakuo no ano Owura Harun Apawuredu ene sem 12 nkomo ene wono momu eba beda die se ansa ne ebeboaboa ye ho akwakoto afimpidu ne aduonu nan abato kese no ene aban kasi metro mass ya ye ka ho asemi wo mo sesa ne nyina bo basis ni donkomi ne anim se na bia ne mabia sese ho a wo mu siesia entumi nye yo yese ye ton bi as low as 2500 Ghana cedis Owura Harun Apawuredu wodon de sansem no etudwa na eno na transport minister ti asem no so wedie asefim bebre na mom no ade ba akwa wo hye Ghana fo bo ene senhwehwemu no de ebekoso se sa auction na wo mo eye no eye emra kwan so no wo mo fa ya wo mo ton ya na nka de sese eba no anase na alternative bi wo ho no manko wo betimi ayusuo na wo manya mfaso a chance asika no a aban enya ye ne yentie. As for the auctions, this was what we had, but there is the boards are going through to see whether or not they were of correct merit for that amount. It is not something that I can just say that it was whether over or it was not. Ene ya yikotie sesie yi eye onunyamfo Joseph Nikpe Bukari wono ene soafo a wo hwe akobedi ensem so na enkania yade bi ehu hia modasani bia isanse pempina no kronobo ebekoso ababia esum ododo na no ena edura na jo aya na ekoso ho nam sayo so nte no enkrampuni mantam so afo ma Melinda Kwele okru eya dia wono so de to na koma pono so wa bredi brene bedi ni nsem se obehwe na enkran hasenum street ahodo bia dem no ye nyinam kane ho nsem no etwensa ba mu entimi nkɔ nanim no wobehwe na wasiesie na ba bi nso so ebi ni wono so watimi de bi asisi ho na saade we se ya edena koma pono so no ba ye wahwe ya wotu ho anamon na enye no kwanda wo kyerɛ sɛ abonefo sem ye wo mega na mu asenom ne titru ene nkran asenom no so no eyade a wotu so esa na wode aba betu dwa sɛ company bi ananse adwumakuo bi a wondidi eye NS Metal Company Limited ya wonom so ewo mantem hasenom no eyade a wasre eye empanyifo ya wonom se wo national security se wonhwe na wo mahwehwemu so no enkoso na mpepe a ye kase wode kurakura akwakotom bone ya wɔkyerɛ sɛ wayɛ no ɛne se wɔ no ɛde light akɔ simonten so no na ɛnadeɛfoɔ kyɛ sɛ wɔbɔ mo sa ɛyɛ scraps bi no wɔnom akɔ twitwam na wɔn ayi kɔpa na wɔn mu akɔtɔn ɛde amanyumaku bi a wɔsusu sɛ ɛyɛ NS Metal Company Limited di ɛnso ɛtɔ no nam sayɔ so ɛna wɔtoto mu a wɔkyerɛ sɛ national security foɔ so ɛnhwɛ ɛnyɛ mu ɛnhwehwɛ mu ɛbra wɔkɔ aprɔbɔ ɛwɔ adwumakuo yi mu no na ɛnsɛntwerɛfoɔ ɛde n'akyi yɛntie ɛnsɛm bi what did you draw? Well, I mean, almost not only here, some of the scrap companies, this is where they bring for them not only the electrical cables, transformers, what have you, even meters. And we were asked, to shut down the place temporarily for investigation. And so that is what we were doing. We wanted you to come. Ekrampumpuni mantam so afo ma Melinda Kwele ene yekɔ ekotie no wɔse nani abrese krodom mo amoyɛ saa niema no mo nhwɛ na mo ma no empem wanyɛ sade a wɔno so obɛhwɛ ede mo afa kwan a ɛyɛ mmra kwan so na ma Melinda Kwele obnewa okru wonwie ye wɔn so de wɔn aprɔbɔ no kopie mu ɛwɔ Oda Gbogboreshi market yɛn nyinaa yɛ nim sɛ 2021 ni mu no ɛbra na ononyafo Henry Kote wɔn na ɛhwɛ ɛyɛ enkran nyinaa ɛsoɔ no wasesa amen wɔn kopie mu a wɔn yɛ sɛ baabi a wɔn tie no awe base wɔn tu wɔn nyinaa kɔpɛ baabi nkankan wɔn ma no wɔn to gyenei ewi aseɛ koraa no ononyafo Henry Kote koraa sɛ ebi mu de ne kɔdudu so ne ade didi mu a wɔn kyerɛ mu sɛ dia wɔn yɛ hɔ no sɛ ebi sika na nso sɛ die yo yehu ya ne sɛ saso da hɔ yantam saa enu bi ana wɔn ɛto sasa na die scrap dealers yi wɔn san hyase ɛne ɛwɔ yi anu aba no ɔbɛbɔ sese kakra wɔ hɔ na obi asan ba sa pa ni nkɔhwɛ yi ɛhɔ asan so akye ya rentam so pa enu mu ɛna empanimfo ɛkɔyɛ ɛna MC ya wɔ no ɔhwɛ Abrekuma Central electoral area no ɛso no ononyafo Frank Nkansa wɔne ma Melinda Obnewa Akwele okuru ɛkɔyɛ no wɔn kyerɛ mu sɛ wɔn ma wɔn a wɔn asan bɛtena
order gbegbureshi market ho no wo ma wo 4 days say na ye 28 nti nyankopon ya adum 24th wo bia chichirikata de go ahobabo de comes wo bia hyase empake ne ma di conjunction exercise ya wanu sa ba hyase ya ho no ebaburu pensen. We are going to do that in collaboration with local government and RCC as a whole to ensure that the place becomes very good for commuters and even market women who are around to be able to do this. We are only trying to structure the place very well. Those who are doing anything illegal, that one will take you out of the place. But those who are doing something around the legality, we are going to put a police post and other mechanism to ensure that the assembly is in full control over the exercises over there. Opani okasa ye Abrekuma Central mensini no aban krache onanyafo Frank and cancer entino aka 4 days pe oda gbogureshi market SOMPA 106.5 FM Accra so eni premtobre kase bona wasugusu a wutie no Endpoint Homeopathy Clinic womo adaroma eni eti babie Dr. Dubuatin ene na nurse for to nsa frɛ se yade bia amoaye mobo yade bia bubu ade agu honom se bia entini wo kidney ni wo liver no enime bi nhye da nkoyo nim se saa organs mienu nso yade se edi akotene wo nipa bia pomdin mu enti se wo liver ene wo kidney o ha oba ho a esese wo ma wani ekohu yie pa Fako Endpoint Homeopathy Clinic say infertility wo mema ne memu ani nyina wo ye hu adwuma prostrate no eye mema yade kese pa premature ejaculation ene ho nkro ne ba no ne nyina doctor ye hu adwuma se physiotherapy na opese ye de onipa bi ana wankasa mpo ufamu a anasa massage wo mbeye ne nyina de ama opum de ho nsem no so atimi agina brane wo hwehwe wo makira kwan kran hade a spinters bia ye bia efra ho hye signboard no ho na Endpoint Homeopathy Clinic womo ewo ena kumasen so chronum abun for 234321 time heba mesha wokọ aduro ebe prescribe edi ama no no apetam ni bi na de asi ho sanse time ne kura de yenyade ansa ne yanom se eye atridi malaria bi na etete wo wanum ato general body pains ne ho nkro ne ba no a ne nyina aduro ba ko esese eba wutirim no eye TIME ya to apete pharmacies baby etonton nuro bia wo de okọ ho no makase wo time heba mesha efo ne bo enye den kura aduro no so ano den mo amope no dodo atu aton no ko kanshi drug link kolinak no mo kumase ene ashtown honom a wo makosoa ne dosopo ababegu honom number wo be frɛ no 0244 417669 0244 417669 yentoa ensem no eso Owura Leslie Nkansa Osei Bonsu wono ene panyini pa ya wo mo epa no se wo meye Asante Mampon hene foforo ya enura wo so afenamu esuaye ewo Asante Wura otumfo Osei Tutu ya wotoso mieno nanim ewo manhia atena ye kese mu na wabra wo suai ewieye no enkonwadini ya ye de ama no eye dasebre Osei Bonsu a wotoso miensa na dwumadie ne de na ese nipa enye yize ene ehemfo mpenimfo akese ye free Asante Kingdom no emu no wo nyina bepie mu ewo manhia honom se de beya Mampon hene foforo wo betimi ahyana na no di nsem wode ato dwa na wamma asomdwe nso etimi aba Mampon ene ne mpotem no wabra wo so awie ya wode ne nsem ato dwa no wo se ade ba ko eda na koma so ene asomdwe enkabom ene se empontu ebetimi aba Mampon man no emu na wo se ebinom dodo no a ene di kan abetena konwa no so aye adwuma abo adwumaden de egu nachi no wabai enye bibi foforo no wabai na emom ba bia wo mu yesi ye no wo hye no waba betoa so yentie ne nsem ne bi ene ya yekutie ye eye dasebre Osei Bonsu ya wotoso miensa na kyerese Mampon hene foforo eno no na ne nkasa ye no achi no Ochiame penyini ede ma Asante Wura eye yewura bafo Osei kwa mekantan krechi wono so ede kakra etudwa se openyini no abai afutuo kakra wono so ewo ma no enie
but I'm more from your colleague. You're too many from. You're too soon. You're my partner. You're so good. You're so sure. Samba, the Lucana Fato. You are a pet. And it's a delay. I'm not sure. Yeah, Samba, that's a ene ya ekoti esesie yi eye bafo osei Kwame Kantankrechi wono ene ye ochiame edema Asantiwura otumfo osei tutu ya wotoso mienu amaneboyi Kwame Redu ene de bai One fipi mienu enwe ensiemu jumbu sumida netoso edionu mienu ena empenyifo ekwatena seka wonti pam ho enwenwene emra ya ebetimi aboa yemfem gutuo ene ne ho edwedie ho ensem so na efri sabre no aye adwuma ebesi ne ene omaiga na mfo ene wonum omuchi eye moto fidie titafo yi wonum di abasobode ena edema aban no ya chese passenger fo krampo na nyemetifo etwa menebo ya wode ema wonum so de omde atai aban no echi nene wukopie mu ewokane panyipa yo no na waya mansoafo eda honene ye eso Dr. Kwabena Donko akachia wode atodwa se hwehwe nimu adiyo ena ekuo ahodo ye nwumekuo ahodo wonum so didwa efa fem go ho no wonum eyo no wache se fem go no matete so hwinhwinhwim sa no ene emra no entale baabiada eyade a wonum ebu mra no so nte no wonum enhwe ema emra no enye adwuma nya sa de bi no wanhwe ya wonum ede wonsa ebehye wano. And undergirding that law is that you must sell at the same price across your network. You can decide, if you decide to discount across the whole network. You cannot discount on selected filling stations. Takes both the spirit and the letter that you are free to set your prices. For example, the floor price for petrol as set by NPA is 9 cedis 80 pesos. The floor price for diesel is 10 cedis 47 pesos per liter. You are free to sell at that price, or even if you want to sell below that, with the permission of the regulator, you are free to do that. And do promotion to attract more customers. For example, Novel breakfast offering is promotion. That does not affect the pricing. So if you choose to do breakfast at your filling stations, free breakfast, and for that reason people go to buy more products there, that is fine. You are not breaking the law. Na chese FM go adwumakuo ni bi wo ho a wonum ate esohwim baabi wo ho nso so a yente so yate so krampo nso ebo no enhyeda enyina fa ko ni nyina enko benkromo eno na eye former minister of energy Dr. Kwabena Donko wode atodwa sempanyimfo hwe na wonto ho anamo na asem wesi aka ho bi ama Chamber of Oil Marketing Companies no koma wonum ebehwe no mo akonhyiamudie na wonum ahu kwa akro obehwe na wafa so ama ebo ni nyina no etimi akogina fa ko. Abusia yatoa ensam no esuniewremo ewo amanyosemu opani akane no na wono wahye ahonani ahonsam so ewo mayim eye onanyafo John Peter Amawu wase nyankopon eye adomu afimpinu ne aduonu enwatwe 2028 yaba o Michael Ghana yebeto no wase enye no makra wase aba no sede ebeye no ehia sebi obi a Ghana fo nyina betumi anya ne mugidie na wase wono no wakakakra afa MPP amanyokuo mu a ye nyina nim se nyankopon ya adomu 31st no ewusei wakari wanum num ni nyina de wamoto nsane ani wase wa scrutinize wonom wahye wo bia adwen a wode ba wahye wo bia modembo sanse wohwe mu a Dr. Alhaji Mamudu Bawumia wase wane na wo eye adwuma ba akumu ebra na oya omenye vice president na oya opani a woda omenye management team no anono no owura Peter Amawu no oka ho ebi enti wonim sadie owura na adwuma etie eba no doctor wasaya wadutwum so abra na oya hwani ohwe nwomesua hosam so sei no sadie woye na adwuma no wonim no afei eba no Dr. Brian na champion so a abetifi mra hye badwam wono enaja wosi wo mo anemu wone na wo one cabinet so ni nyina mu no na ye ahwadeni hosam a na engineer Kwabena Japan wasi ni twetwamutwo wone na tonsadi di wonim sadie owura no etie ni nyina kanfo asa nipa enum yi de wo betumi aka kire Ghana fo eye atu ahene ne yesi ahene a nyakopon ya adomu 31st January no
Mokwatu aba e wan pipi amanyo kuo no mayi mu pani anamo kanini no eye ononyamfo Kennedy wahene akompreko e Japan enka ne yasen central mra hye bedwani waso wano nko a ena semu yi no okuo ni mu 2028 no wobetumi aka MPP kuo ni nyina de hye ni nyina bom se bako na moye pempenso na nkro na motumi adi nkunim akwadom. I have listened to the ground. I have listened to the taxi drivers. I have listened to the market women. I've gone to the hospital. I listened to the nurses, the doctors, and the general population. We need a medium through which our party will be united. The election that is coming on in 2028, 2029, it's not a normal election. And so you don't expect to do things in a normal way. You need to do something that the whole nation is calling for. And so this election, it's not because Kennedy is an individual. Kennedy is just a medium. The whole nation wants Kennedy. What I have listened to, the people I have listened to, comparably to the others, the competitive advantage Kennedy has for me, which makes me to side with him in this particular election, is the call by the citizens that are going to vote. When I have examined all these other 5 candidates, the best among them, the one that is most competitive in terms of this internal environment issue, it's Kennedy Ohene Ajapon. Openia wakasa yei eye kaneno oswania no ono hwa hoanani awonsam so no nyafo John Peter Mawu en wachre mo no so ne savia waya no atasi driver fo afei trotro wo mo amoton abanche wodwom wo mo sesa kwanse wanu obi adi nkomo obi ase eye ononyafo Kennedy wahene akompra kwa Japan wono en betimi di MPP amanwuko no akọ eye bosha asase so na wobedi Ghana nim 2028. Yetoa ensem no eso ekuo bi ya yefra omo focus on sickle cell foundation. Womo de ofre akwa bampan se sickle cell enkyerɛkyerɛ womo ebeyank womo entintim ewo ye junior high schools ene senior high school curriculum no emu na womo de adesradie yi atudwa ewo stakeholders engagement bi a ekoso ewo enkran ha na opanyini ya wogina mu ekasa ye eye Owura Amos Ando wono ene ye founder Emma Focus on Sickle Cell Foundation no na wode atudwa se enkoda beye empim du wotwe 18,000 babies ena afi bia ye wo mo a ye de sa sickle cell yade ne bi ewo mo na eye wonwa pi se bepem enne no ye nheda enni framework na nhye bia ewo ye school curriculum ahodo no emu a ekyerɛkyerɛ san niemai no wo se free 2026 ya ye wo mu yi se niema betimi akoya ma afi bia ne yenya enteso ewo sa cases na ye record ne dia wo mo nhya ase se wo mo ekyerɛ ewo ye schools ahodo no emu wo de ne nkasa ye wiye no oboso afo wo hwapom din ho nsem yewura kwabena minta kando na baso yie pa se enano kra wo mkopawo National Sickle Cell Disease Screening and Case Management Guidelines bi eye afia etwa mu bronya bosome no emu ema enokra no eye nkyerɛkyerɛ kɛse wo sickle cell yade no ehu enti okyerɛ se aban ne betie no wo maye ne saa enke betimi aboa pa yemu bebre yate na mum de ma HIV yade hu yehu pa ne se enim se enya wa etumi di nipadua ne nya ese nipadua no nti se metia na beka chem se HIV yade wo na wan kyerɛkyerɛ me se nti a eye se menya me bɔ me ban a menya bi se menya bia den na bɛyɛ me a wo mse nipa ne ba ebete de nanso onhunu mfaso bi a ewo ho eno ne ye pa kyerɛ se enwoma suaso eye emfa sickle cell ho adusua nkyɛ curriculum omo kyerɛ kwan a sickle cell yade no kora no efa so ba omo kyerɛ kwan a eba nsunsuanso bɔne a wo akwada no a yawo no so ene ya yekotie sesie yi eye Owura Amos Ando wono ene ye kofare bai Emma Focus on Sickle Cell Foundation. Na nanoma ka to wo seria se de ofrudua pa ena ye piano nipa ya de nso a wosaye ye enam sa yo so de woni kyerema won fifi mantemu a twifo atemo kwamense mu abai krajepan ya ono ewo ho won monyafo Isaac Yosen wo he popro ya wote adwa so ewo twifo 34 ya ye friend na soje ya woto so enan e de abasobode ama DC se ne nwuma pa ya wo babetena konwa so no wodi ebo adwuma edema dehye ye won potem ho no enya asem ketwa no sefata ye enunti ena wo kan sem wese dia ma no na ye nkonkotie hwema wo no se eda ya na ejeje ewo ni wranum sania wosi eka ne nsem ni nkyeremu ahodo ya etato no sei ena na sita trip akese bese 9 wo me di aba wo me di abo wo ma bra ye cement 450 bars nso wo mo e di aba akoromaman ye puntu aka
Abusia nipa yɛte ne nkan ɛyɛ twifo 34 he popro ya wɔte adwa so ɛwɔ hɔ na na sogya ya wɔno ɛtɔ so ɛnan na nabaso bode ya no wɔde ɛma yɛ rayose no adehye no binom a wɔn yɛ temamfo ba school na sensuo tɔse ya ne yɛ mu hyehye yɛn aw danase nyame hyira no na to ne kwam na onya sika ne bi na wo a wo maka wo nso wo de mo fi school mu ekɔ krom ne ade a ka ka this in say onkoso na omwa yɛ first ne de nokwa ne nyame anim ni na enya kura letidan ya de ensesi amboa yɛ ama school dan no ebububu fom ma school fom kwara no asole dan po na mpanyimfo hwɛ na nkwara no wo school dudo na wo fon bebre na so yi nkwara no free ha Nia ya chichi no wasoro no na asase so na ehya asiente ne sene asase so fo ha binom a wonom ewo eyetwifo 34 ene eye wonom enananom ede abasobode ema yewra Isaac Yosin atemokwa Mercy mo eye panyipa ye wono ehwe kire ede ama aban no onyankopon koso enhya no onye ne kese sebe ya obetimi atra ne kwaba man semi yenua bema Erica na ya woto nkra fififi mo atemo bra yen na eboaboa no ede ma ne yen Openi a wono so oye aban krachi pani a wono so owo ahafo no southwest cross ni bedwanem wono so ayebi enti twifati mo kwa de ye no na kyesa ahafo no southwest so no ono so ye bi se de DCs ni MCs no wa mo bo won ho so pa abo adwuma wonom ayade na wase watwa homam ama project mako bese enum bia waye ewo ne mpasua eso a wo hwɛ mu osika afemu a esom 933,933,000 projects ena wode apaso akwakotwa homam wase WC toilet facilities ewo ne district mako num na kyerese ni krontua no mako num ewo hafa no southwest cross ni bedwanem na eba no ngomesoya mu so a wase wi so DA primary and JHS ehwan so waye bibi eho ba ne krom DA primary and JHS kunsu primary B na wonom enso a womo ewo afrancini DA primary school any JHS na ekyerese adesua mu nsam de wama nani akohopa Kendagati ene de keka ho ononyafo Sadik Abubakari wane yamani boni ebinizo usu ansa etwetwe komo ene yakoyos na yaba bani na yakokusu we na kwano site eduma contracting na by next week the contracts are by the bit say menshia city classroom for yakoyos yabna 3 minutes say 3 minutes next week we saba afresi e chip compo eba next week e ba na ida so I since I na approve every arsa akai ba Cross ni bedwan krachi ya wasomade hia wanom ewo ahafo no southwest cross bedwan mononyamfo Abubakar Sadik ne kasa no achi no honorable presiding member yo no so one potem mononyamfo prince wano so kasai sana mo motu you can say yeah no so that's that na me do ma switch and then Openi ono so ekasa ye eye owura prince upon honorable presiding member wono wa ahafo no southwest cross ni bedwanem amani boy ebinizo wusu ansa ene to som yen ebusua yenyina yesu e ni yentwe ye ho ye basese ya Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim say ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby e na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa e ma ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se obehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma boy hia e na akra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo spintex bebre friend share signboard no huduro na obusa sa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu demufua
TV, Emma Aketiapa. Emma Aketiapa mpa yedam ase se mwatwama yadane ye ho abaye kowie kase no ewa amano ne Spain man no emu na Prime Minister ye wo honom Eyura Pedro Sanchez wode ato dwa se nafua miensa no wo mayi adiesi ho se wo mu besu adehye bia enam train akwanhia so ma wo mo hwere wo mo nkwa enipa ba makomako aduanan na train mienu ede kwaya ntamafe ani ewo Spain man no emu a enipa 40 ne de kana na wo manka agye emu oha aduru no 120 so wo mu prepra yen so mo de nyamiadom yesi apomde adwuma efo etimi ahwe wo mo ama obia kakra wo mo recover enti efri wo china ede ko 3 days en wo mo yes national morning no ede ama victims a wo mo nam sa train no eso akwanhia mu ahwe wo mo nkwan no so ne agina na ensem ahodo a yede besom mo awie yi Prem to break us ye boni yedini nyina esi aseda ne bi yemfa makasa natural mineral water nsu papa ya Kasaloma Ventures for de aba upebi na ode yo program se yade se ebeko ye onga eye mama nsa no boafo bebi biara ebusu se tam etumi eboa maduane eye de endpoint homeopathic clinic ye da wo mo ase se wo mo so aso yasene ene awie yi yenom a ye bekenkan ensem no ede ema mumidin ede ADWOA ASARE mene OHENEYERE mame ekua YEBOAA